Yeda wase yeneja wosro. Ahini mo hene tumi ure nyina ura. Anope wo ma yeda wase. Ye yu aye ye kamfo ahye wanuonyam. Esan se oni ye dini ye papa. Afi mu nyina de ye dri eye wunyame na waye. Na watwi mu hwebosumi ahyase wodo ma ede ahyemu ewo wanim homeda seya eye niche ene arechiche nsem kwa nti aseda na ede mawutin anope ye hyemu ewo wanim o wo ma ye ne bonyefo brubru ye nti na obehunu amane wa asenia no so na wuje ye na afi wodi yen aka wo mapa ho nka yen so yen se ne hwan eno nti wa ma ye ho kwan se ye de boni nyina ba wanim a wo de be cheye ti anope ye stro hu ye mobofa ye boni nyina cheye na afi bra ye bebisa ho ade wo firi suru musru na afi waje na wa ya amaye wo ma e de ahyemu wo wanim papa ye wone so abebre ya re ha wo ma ye nkrata sem ya kwantu sem Uboye nyina ho banya na eya asedan ko anti esro wadaroma beje ya sedei na afi hu ye mobo eye bisade maye afi ye hyemu wonimu otumfo ye betie wo ho asem papa onyame ona wo asem ye de eni hwe ka enti sa wo suma obi a wo mana sem no abeka Anope we you aba wa Ophelia so mekasa enchire ye wafuna ni o senia otie ya na waba ti esro we yedrobe fa no so kasa chire ye ma hohon kronkron ensane won so na afi ni ode bema ye nyina no enya ade a ebetumi aboa yen ama yen so ye gi asem no a ya ye ne yefo na ya ye ne wunyame ope na se wo ba emu bia anye firi mu to na de aka mapa no ho yeda wasi otumfo so wetie ye na be ye ne sa ma ye e wo Yesu din mu nti amen. Happy Sabbath. And that tithe and offering, and no, me jnade a so penny, a duboahin, a baha, or bekaye, and even opening him yet to say, Nakopa, ya some no, or per se, ye part of his ministry and in the mission. The air coso ewo ewiase mfana enyina na yentimi enye den enko so many places enti or recommend ye say ye die sika ebetimi aye den aboa through tithe and locally has so no and also recommend ye say the opani kan ye no ye die suban eko e kire na eyi na di na fe flyers so ye kwa akoche ni nyina no he also want us to financially support the church ewa ha even because flyers dey ko esika na ye den ye de eye and evangelism ebakosu nyina no esika and God want us to financially support his mission
Na Enyankopon so won kase yenye bibi without giving us the resources. Ya e wo se yede eye den eye adwuma a opese yeye. Etimi gina Deuteronomy chapter 16 verse 17. Ede ajeje ye tithe and offering ene. Emba ye kan a Enyankopon ka kire say each of us ye wo dem ha nyina. Yenyi according to how we are able. Because Enyankopon wonim say ye nyina yenye pe. But each of us is so according to the blessings. Ya Enyankopon wode ama wode ama me. Enti yeso ye wa nyina yenim say Enyankopon wa ye den wo hyira yen. Enti me anwe say bia meketwa anasa yi the widow might cry kire say Enyankopon na ni so. But all that is asking of us is say ye be appreciate the oye ma yen e wo ye life mo. Na ye appreciate ni show gratitude that the blessings no so ebeye den ebebe brave. Na me say ye waso dem haso. Wa win mo contribution I with my church no. I know say whatever you give no Enyankopon so fast ye den ehraw. Enti me say ye be ne sa emra ye frɛ asomfo na o ma ba no. Amen. Pa chawo me sorry na ye mo empaye. Enyankopon ye do ase bebre. Every time bia no fa kwan bebre so e kasa kire yen e kwan e wo se yeso yetimi boa na wadwuma eye den ekoso na omumpa a omunya emehu se de wo do wadom ene ahumobro sitie no etimi arechi won yentimi emfa ye nipasui enye to the esro ne se obema honhom no akasa akire yen na fe financially no so no wa continue to say that we no to help us so that we can even give more to your church. Yenim so be ne sa amayen. Yenuan mumpa ebia for so many reasons. Ebia omo a ho kire mu a omo feel guilty and I say omo feel say they are not doing the best no so yenim so be kan won ho na wa pagya won. Ke nyina bom ene dai na koso hirayen. Yesum ya ye be koso nyina no se gya shonsa. Yenim se obema bibia akoso na pagya within na enhira so atran yeso. Ye do ase so atie no why ne sama yen. E wodoba Yesu Kristo din mu. Amen.
Happy Sabbath, church, and happy Sabbath, boys and girls. I want to welcome everyone to our children's story time. This week's lesson was lesson 9, titled A Rainbow Promise. But before we get into the lesson, I'll ask Parina to give us our opening prayer. Is Parina here? Oh, I didn't see her. Heavenly Father, I thank you for this day. I thank you for all you've done for us. God, please thank you for protecting us from the evil spirit and bless this church as long as you can. In Jesus' name I pray, amen. Amen. This week our memory verse was from Genesis chapter 9, verse 15, and it says, I remember my covenant between me and you and all living creatures of every kind. Never again will the waters become a flood and destroy all life. Amen. The message for this week is God's people rejoice because he cares for them. Amen. Our song for today will be If You're Happy and You Know It. Amen. Hi everyone, it's Aunt Fernita. Today's story is called A Rainbow Promise. The memory verse is from Genesis chapter 9, verse 15. It says, I will remember my covenant between me and you and all living creatures of every kind. Never again will the waters become a flood to destroy all life.
Today's message is God's people rejoice because He cares for them. Has it ever rained for many days where you live? Were you getting tired of playing indoors? How did you feel when you finally saw the sun come out? Could you go out again? If so, you will understand how Noah and his family felt when they finally left the ark. After more than a year in the ark, it must have been wonderful to leave it. Noah's family stepped out into the clean, sweet air. They stood and smiled in the warm, welcoming sunshine. It was probably a bit scary, too. The world looked so different, and it was so quiet. The 8 people who walked off the ark were the only people left on the entire earth. They were starting over, alone and together. Soon the animals were freed. Noah's family must have seen their joy and excitement. They must have laughed as the animals pranced and danced. When the ark was empty, the first thing Noah did was build an altar and have family worship. God was pleased by their worship and blessed the family. He said, "Be fruitful and increase in number, multiply on the earth and increase upon it." Then God gave Noah, his sons, and every generation yet to come a promise. Brilliant colors splashed across the sky in what was surely the most perfect rainbow ever. That first arch of color in the heavens must have filled the tiny family with awe and wonder. But it was more than just a beautiful display of color. It was a rainbow promise. For God said to Noah, "I have set my rainbow in the clouds, and it will be a sign of the covenant between me and the earth. Never again will the waters become a flood to destroy all life. When the rainbow appears in the clouds, I will see it and remember the everlasting covenant between God and all living creatures of every kind on the earth." God knew the sight of clouds might frighten Noah's family in the days ahead. The splatter of the first raindrops might fill these survivors with fear. Would it be the start of another flood? Would they too be wiped off the earth? No, they didn't need to worry. God had given them His promise. This one special family had been through a lot together. For more than a year, they had worked together on the ark. For long days and nights, they had drifted together on an endless ocean. They had worked hard to care for all those animals, and now they were to resettle the earth and start over. God had given them something precious. He had given them the experience of the rainbow to share. It would be a blessing and a promise to treasure forever for them and for us. We too belong to a special family. Our family of believers includes those in our churches and schools, as well as our families at home. And we too have been given a special work to do. We will go through a lot together over the years, and the experiences we share will bring us closer together. And God has given us our own rainbows, blessings, and promises. He will help us do what He has asked. Noah's family was well cared for inside and outside the ark. They were thankful to God for His love and protection. When you see a rainbow, think of God's love for you and thank Him for keeping His rainbow promise and all His promises. Amen. Now we'll have Michaela give us our closing prayer. Jesus, thank you, Lord. Thank you for this day. Thank you for protecting us. And thank you for having a nice day. In Jesus' name, amen.
Fumai na onyame ase efise oyi na de hoda. Me de edu me de se ana mani age. Efise anya hwe no kra no. I'm free and worshiping onyame a obo me nsum wo bia. Me sum nyame nkuto. Ene yen kenkan sem a ye sister panyini apawa nyame nam ne so edi betu yemfo no. Ye behunu afiri Isaiah 6, 8 and 9. Making kind na with my child can say drew last part na 6 in last part no pese ni na ye kind minim se bia ye highlight na ti mama ye ntie onyame asem. Or say also I heard the voice of the Lord saying, whom shall I send, and who will go for us? Then I said, here I am, send me. 9. And he said, go and tell this people, keep on hearing, but do not understand. Keep on seeing, but do not perceive. Amen. Pacho making kind wo ya sante echi ni mo. Na metie Awurade ni se ose, hwan na mensuma no, na hwan na obekọ ama yen. Na me se, mini soma me. Na ose, kona koka kyerɛ ɔman yi se, tie ara na motie, na monte asie, na hunu ara na muhunu, na emom munhunu. Amen.
wana wayra eye wasede eye mensuma sede erade bema wo ahoden no je wana je wombo asetom ka je nkwa owuma won kire rescue the perishing. There's so many people out there that are perishing. It is a ne when ya kwenya na yehu e ka kire say kwaje won brefia eye me ene wo asede ubeye ne sa ade na onka amen amen beda obade na se na dom ne na doye nti samenso wa mama kwenya se minyina nyame manim ahotefo ene monkasa ede nyame ase papa paso ama me sa kwenya no meda sofo ene ne mpanyimfo ase se ofreno ba ye no a ye bo midin no mpanimfo ene sofo antwetwe omo ho eka se menso maba abawai obetimi di nyame asem abre ne ma minim se kamede ana kona nso ena meta preachi se mi begyina mo anim se de ana aye ikakra me hampanimfo ye minim se enko betimi aka se ha me ha o munti minti min preachi ba nyame ayadom ene mi gyina n'anim a na ye n'adom na ye n'ahumobro asafo manyina so me da mo ase nkranhyensem even though me ha mo so da bia nkranhyensem ne adom a mo de dom me nyame hyira mo na onka mo ho last but not the least munyina mo nka mo na mo na Mr. Ampofo asemame I am who I am because of him. So many things mean to me, and yet no, I say you are doing good. So no one said, so for the Juma Mamia, and yet on that for now, or if you say every 2 minutes, we are me hano adrian. Na oye advocate woye my fear ho nim say me come ho na nkola ni nyina de go to him for help ba me dana sese de metie ya odaso ekura me mu nyame nshra nyame ma unyite de nyame asem o maye mompaye odomfo ni mobrohumfo nyamia wadoye doso wabawa medawase sene wa mama kwanya se mi mejira wo manim ne mompa yensu fro na abetie me ra uhwe mi mu a hwi ni me mu nanso warade wo ka me ho a wasem betimi akọ entimi sro sane wo mi mu na be fa me ye wadwuma wo Yesu di mu nti amen amen. And then no empire, but that ye be bompa ye be brave. If we say from announcement, ebe sise kwa for 2 you mean aka near me bekenyina aka preaching openyi Alex can be brave openyi amo beka tight no ono so can be brave mami e bompa ya maye no ono nso ka bebre sister be ready we no ema ye no the chat one say here I am send me be pese udi udin she hora mini sumame enti eno ne the short sermon ye che bebre if you say ye be bompa ye bebre and empire but then to one pie but titire bia ubetimi dia meg abofa na face so wo adansidia said your penny de kan ye no ubetimi e dia meja bufa ye youth car e de nyum de prem God bless you Mishamun Christ said there is someone out there who is willing to come in. There is someone seeking to come in into monyum to e so ebeko atwi nipa bebraba nyame nhira mo sa o se mo ma yendo yenya odo
yɛnya ɔdɔ a yɛnte sɛ yɛnnua bi koraa wɔ abɔnten na ne ho kyerɛ no ne yɛbɛkɔ akɔfa no ba nnwankuo no mu sɛ ɔmoto nnwom wei maame a na awie sermon nko a mommyɛnya ɔdɔ ɛmfa ma yɛn ho children's story ɔse God's people rejoice because he cares yɛni gye yɛnwom nwoma no ɔse wɔn a wɔnim no bɛtumi agyae ne ho dwomtoɔ baame ne wo deɛ yɛnim yɛagye nkwa no yɛnim yareɛ bi a yɛkɔɔ mu a wɔayi yɛn firi mu yɛnim amanneɛ bi a yɛkɔɔ mu a wɔtwe yɛn firi mu enti God's people rejoice minu mienu yɛni gye yɛn ho tɔ yɛn ɛfiri sɛ ɔcare for me ɛne wo. And yom ka ikra so a ɛhyɛ me nkran sɛ we too have a rainbow. Rainbow no a ɔne ahyɛ covenant ni mu sɛ ɔmfa nsuo mmɛsa asase so biem ɔde ogya ɛna ɛbɛba judgment yɛn nyinaa yɛte a na yɛn ho popo nanso sɛ yɛnya gyidie wɔ Nyame mu sɛ ɔmfa nsuo mmɛsa asase so ɔba no ɔbɛgye yɛn akɔ n'ahengua n'anim nti woyɛ wo part me nso meyɛ me part Nyame bɛboa yɛn ama yɛatumi ayɛ na yɛsi ne akɔ a so bae ɔse me Nyame nnim m'asɛm Nyame nnim sɛ wobɛtumi akɔ mama me the other mic because I would like to move around me Nyame nnim m'asɛm onim deɛ wofa mu wakwa nyinaa mu no Nyame nim sɛ wo sister panyin wobɛtumi onim deɛ wohia a ɛbɛma woatumi de n'asɛm no akɔ onim deɛ wohia a ɛbɛtumi a atwe akra ɛde abrɛ Onyame yɛnka abɔsɛm no ɔse last part na mpɛ sɛ yɛgyina ho yie wɔte ne a ɛka sɛ hwan na mensoma no na hwan na ɔbɛkɔ hwan na mensoma no thank you hwan na mensoma no na hwan na ɔbɛkɔ na wɔgye so sɛ ra meni soma me ɛnɛ adom hene no obisa sɛ mepɛ sɛ mesoma wo na wobɛkɔ anaa mepɛ sɛ wode wo din hyɛ hɔ na woka sɛ ra minie edisipoku maba soma me sɛnea metie sɛ wobɛtumi ayi so meyɛra fa meyɛ wɔ adwuma ɛno ne nyɛ mpaebɔ a yɛde ɛbɛtu yɛn ho fo ɛnɛ enti ɛnwom nwoma no kaa sɛ opening hymn no ɔse fa w'ahoɔden nyinaa yɛ adwuma fa anigye yɛ w'agya no apɛdeɛ ɛyɛ kwan no a wura no faa so na ɛsɛ sɛ n'akoa nso ɛfa so bie enti yɛato rescue the perishing gye wɔn a wɔyera hwɛ wɔn a wɔawu no fa yɛm hyehyeɛ you have to have a compassion for wo nua ansa na watumi agye akra no so ofi so ɔbɛba abɛtena ha da bia anaa wobɛwɔ fie da bia na wonya ɔpɛ no sɛ wobɛto wo nsa afrɛ wo nua bi daily ɛnyɛ sɛ yɛbɛyɛ evangelism nko a let us have communication ɛwɔ Nyame ma obi bia wo dwe ne ho anaasɛ Nyame asafo nyinaa no da biara ɛsɛ sɛ wofa ɔkra baako bi ɛde si w'ani so don't ever think sɛ yɛn nyinaa yɛbɔ mu ba asɔre ɛwɔ ha nti everybody is okay a day pray for them praying for them make a move frɛ wo nua no tɔda obi wɔ hɔ a obɛtumi aka asɛm bi a obɛboa wo ama wo ne no ɛtumi abɔ mpayɛ wɔ ho Onyame bɛboa wo saa sɛ wobusa masɔ ahwɛ menim sɛ wo nso sɔhwɛ a Nyame ɛbɛboa wo saa enti akenka asɛm a yɛnua ba no ɛkenka maa yɛ fɛfɛɛfɛ no ɛka sa kyerɛ ɛberɛ na Isaiah ɔtee sɛ ohunu ahengua fɛfɛ na Nyame ɛboa sɛ ne mma ɛbɛfiri
enkwasum omu be free or hawa omu komu na oma so aye brachie na die nyame asem ka omu gusu aye de ye no pemme na me ka sanso na nei nyame emma we are ye gusu debiara eya asode nyame boyen se ye mehye na nimonyam oboyen se ye mfa ope emfa nye na dwuma ye kan de bia ye ti de bia ye kope na ye refi o hyesem no aba ye last quarter or see God's mission, my mission, ye Sabbath school no na me kom nyina me say Sabbath school ye nya akwanya na kyerɛ yɛ nneɛma bebree minu nyinaa na sua ande kogu yɛ last quarter no God mission, my mission, deɛ na ɛka kyerɛ yɛn sɛ we cannot sit on our comfortable zone. Toda, sɛ wokɔ invite obi no, you have to go through a lot of things. Nanso ɔdom hene no a ɔdɔ yɛn no ama me ne wo too. If we come boldly to the throne of grace, say a bananim ebe sufra no ebo mpaya we bie ne nsam sɛ wo me suma ho konkro no ebe gu so na abetimi de akowiase nyinaa akɔka na sempa no na ɔno nso ebe hyɛ w'animuonyam ɔpanyia les ka sɛ stars no me dem pese bi nyamo minim sɛ saa nso na wo so pese wo nyamo enti hwɛ obi anyi de kuta wo na mfiri wo nsɛm koso na ye onyame adwuma koso na ye onyame adwuma yenua sister White can sembi na de okane wa ha o say he gave a strong warning for those who are struggling to follow the call of Jesus Christ, to witness to those around them. The excuses of those who fail to work. Yedi niema bebre yi ho Osi untimi nko ewiase nyinaa nkoka na sempa no ubetimi de udono achre ne ma ubetimi de wo smile to obi a unim no amena hu said there's something out there ebia no aye semme ye de ebuburo na ye bossa anti ye co-workers ye ne fiefo a oni yens entry koniakro oni yensom emomu no Omono de ohawu ba this time there ohawu ya dos na so do the episode enti ohunu baby a help ne coming from because me wane ono so wane instead say ye peja onyame din so ame hu se we nyina bebe twem na se ye twen ho ben no a obehye ne ho animonyam or say those who neglect or the Jonah example so my Jonah at Shasiano or refuses so obeko baby nempo tadanswa na say ye ko na ye kwaji akraba na nipa krona so ye hi akwanhwefo ye bre nipa too much ye wodina ba no opese de onye no na wo ye ba nyame na sikofa ne bra. The rest of it, just pray. Na nyame ebetoa na adwuma so amano. Emfa wo ho ensi nyame anemu. Nyame se wo de kokko ka kire wona wo yira fa one brefie mame na de toa so no meye. Enti all that we need to do after say ya toa pete no ye ka ho no ye mompa ye fa hye nyame animonyam. Or say the mission of the Church of Christ is to save perishing sinners. It is to make known the love of God to men and do win them to Christ by the efficacy of the love. Testimonies, volume 3, page 381. Or the Mayans are what a privilege and tremendous responsibilities na domno nyamen or the Amaye. Eduma ankasa se abofo ene ye no odomfo de mobrohunfo na ma me wo se yenso yenye bie se yenso yenya mu chefa na yemfa enye nyame atuma. Mission is the church heir to our life. Say yenim say me gina ha me mu ye we ya say enimi mu a I can't function.
Without mission, the church dies. Yempese asafo no ene wo ene me. Personal ministries ye komwa ye yi openya osiswa de, but you as a person would de ne. Yesu wa adwuma. Yesu wa adwuma. Edru mrebi no no obi agye so ye ne ye dodo afo no Yesu wa adwuma ye ne ye. I like your response today. Yesu wa adwuma me na me ye. Enti Yesu wa adwuma na onim sa wo na wo be ye dia. Every job wo ko na say wo performance wo nya dia, they won't continue, they will terminate you. Yesu wasum no ache ya bowasu woda so tenkwam no wode adwuma mawa ase wo ye ni biara enso so ya chia ye o se Yesu adwuma me na me ye. Yesu adwuma ye ne ebe da bia me gina nyam emanimu a asɛm a ɔpanyin nketea ka kyerɛ me ya na me de to me ho fo na mpɛsɛ obiara so tibie ɔse akwa bia no ɔwɔ asafo ni mu no enti so obi be gina ho ɔsɔfo be gina ho preacher ɛna de Ophelia wa ha nko ɔte de yɛ kan ti asi Yesu wa adwuma me na me ye da bia na ada no de don't know what happened akwa no nko na ba sorry enti bra asɔfo e preach no na o preach wie ye and was asɔfo ɛna de me wan de grunti a wo mu anka hia ma wo pa no o mu ama na de me nko na asɔfo say asɛm no na nyame pese wo nko na utie enti enyi mfa nhyɛ obi opanyin sasre ko enye kwadwo yi hye ye kwadwo yi fa wo sa asɛm we say me di nasɛm no bekɔ wiase nyina me dia metimi sɛ wo bisa ne hɔ ahoɔden nko a onyame no a oyi otomfo no de bɛma wo na ɔbɛma wo ɛho akade empa ba gina wo gidie mu na mission na. Have you ever hear say sharing is caring? Sharing is caring. Enti do wo yonko sa wo ho da bia obeti nyame asɛm say now da so ti hɔ wusi so a it's not caring. Adia they say you don't know my story, I don't know your story, but so wo share with me a metimi anya abafrim na adia na wo komu a ewiase nyina ye komu say nanso seria wo wanimu metimi aka Yesu dɔ no akyerɛ wo nua bi obete me nso metimi aka Yesu dɔ no akyerɛ ɔse go therefore and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Or the sa commission yi edi amaye enyamu emmanye die mfa wiase niema ekomu no na enyamu sa kwa. Or say, here I am, send me. Wabaha. So be swafre nyame se unie onsuma anka ne no na watobaha ene nyame ka kyerɛ se ni mission is your mission. Yesua na yenyina yate fa nasɛm no ekɔ wiase nyina na ɔbɛboa fa nasɛm no ekɔ wiase nyina yenwuma yetu dike edi kan no 367 the toso mienu no me pese ye to eno na mesre opanyin kuma na oba nimu ha na obebɔ mpaye maye mpaye se nyame muaye yate ne no se kan kyerɛ yɛn sɛ yɛnkɔ na obɛma yɛ ho ahode no so opanyin mesre na oba nimu ha bɛbɔ mpaye ama nyame muaye no yɛmfa ne mission nko ɛnɛ yɛ mpaebɔ ɛnɛ yɛ adansedie enti yɛmmɔ yɛ nyinaa yɛnsɔre.
nyame umu ede. Obi biara oba ho bia na woni gye na ahotoso na onkwa ne asumdwe. Eni nti Jesus ayeye nka odin da. Edo aspa se ene wonam aba waso ekyerens ampa unyame wato nsafre. Osu won a sukom de omra nchen na obema wahome. Eni nti Jesus yaba ne nim ye se bre wo hai unyame ohun kronkron no ene odumi no ebo ya ho sabanhia agya ayeye nka odin da. No kwa ade ba ko na ade ma yense yemra because bibie ni ho ebetumi aye ama unyame odin pagya se ye beka ho nsem na dodo no ate na afemo ho se unyame wo ye unyame mbronfo na na abo yen ye ho dia di Jesus ye so me asa ho den da. So the be your how ni musu ni asan ya be ma ye botaya we anim se ye be ko na age wo ma na afi e de wo ma abra wo hia dem ha ma beti wasam se na esitie na okase ye no wo ho no Jesus so fashion ma ho konkron ahoden tuntan mu enyi ye mu bone bia mfiri ye ho na afi ye nti wasamase na afi ye nsu mfanko na afi ye nsu kancha foforo Jesus ye so ye nsame da. Asumdua de ma na ma to na afi umtun yi wadwuma no yeso se emfa nkame bra yi wadwuma yi hu ye mobo na pamobo nsan free ye nchen na afi wasam no so enare ye mu suban pa betumi de atira foforo na ma foforo hu wunyame se ne osie no Jesus so fa hye mu da. Eso me din ene honam ensaw na mni foforo hu ya wanhu se wunyame wo na wo ba no enti yeso se me ahodin me nye peseme nkumnya emfa nsam no nhye ho ha na mom me ntumi nko mafoforo nka wo de no no mu sampa wonyame oye odo enti yeso se na waba wagina hai hye nyina den ma ho nkronkron kakafo no nkakai na afa nhira no a wode man na yetumi ya afoforo nhira na wode man a mafoforo hu se wonyame na wo ba no fa san nhira no gu enso ne na afa yenye pe ewo anim yedo ase na wo hira yedo ase no waba ho so ekansem a esenke ya yenye ye kire me hu ye na kane me hu wonyame se ne woni wonyame setie yedo ase papa se bra ye be koi na afa ye be ka ho nsem mafoforo hu wonyame se ne wo setie o Jesus Christ di munti. Amen. Da nyame shra ye twaso ye nka bosem no timubiem. Also I heard the voice of Lord saying, whom shall I send? Then I said, here I am, Lord, send me. Yesu kan wo John 3:21 ba kono John 20:21 no okans ena Yesu si won bio se asumdwe nka mo se de agya asuma me no me nso me asuma mo. Peace be unto you. Se de agya na asuma me no me nso me asuma mo no. The chapter of Isaiah no a de ho fatwa mayen se yenko no o say Isaiah hu vision na wohu bra na Jewfo no ekomu. O say Isaiah volunteer, Lord, here I am, send me to his people Judah. Who volunteer ne se wuni nyame suma. No Isaiah hu he comprehends of God's holiness. Ohun nyame hu atie se me kura me ne hu na nyame fra me se wo soma me a me mpese meko. Ohun ni holiness in his own sinfulness. Into ohun se me nyame be use me a me nso meko. And the Lord's willingness to atone for his sin. Ohun se Yesu asenu anim no otie mu se mawie na me ni wunti. Young missionaries for you must say, me no me bray. A tree me de me moja no to mo abodin enti on prema ne bra ne nyakwa opese wo jill opese wo jimmy enti Isaiah hu sa ne me and he is willing to represent the Lord to his people. Minim se sa so na won so ate who also need to be cleansed by the Lord and repent of his sin. Onim se me kwa o se me nkono
wɔbɛdware me na watew me ho na wama me nso manya daa nkwa. Ɛnra na yɛyɛ Vesper service na ɔpanyin edi yɛn anim no. Eduru sɛ yɛnsɛ na yɛmfa asɛm no nkɔ no. Sɛ obi wɔ ho biribi a na Sister Vivian ka ɛma example bi a na m'ani gye ho pɛɛ yie. Me se ɛnɛ sermon yi ɛna wakɛn. Ebi a wo yɛato pa ahwi saa mapokua deɛ ɔtwetwe nkurɔfoɔ. Ebi a na me nso yɛato me pa ahwi nti memfa nkɔ ba nyame no a ɔsomaeɛ no. Da biara each and every day ɔyɛ yɛn foforɔ. Enti na yɛn Sabbath school ni sɛ ɔwɔ konkron bi a ɔdi ma me ne wo. Enti come boldly to his throne of grace. Ka kyerɛ ne sɛ wura maba mate wo nipa a ɛka kyerɛ me. Wura maba sɛdeɛ metie me srɔ fa me yɛ w'adwuma sɛdeɛ wopɛ. Fa me yɛ w'adwuma sɛdeɛ wopɛ. Mehia ɔbaa baako bɛrima baako ɔmmra anim ha ɛmɛbɔ mpaeɛ, and I would need one of the youth. Say Moba one should come up here. Ɛmɛbɔ mpaeɛ sima. Na yɛntu yɛn ho nhyɛ Nyame nsa sɛ yɛate ne nne a ɛfrɛ yɛn ɛka kyerɛ yɛn sɛ yɛnyɛ adwuma no. Wura yɛaba enti ɔmmoa yɛn. Mehia bɛrima baako and one of the youth, either boy or girl. I need one of you to come up here to pray. Yes. Erazi yɛda wase daa yɛda wase wɔn hwɛ de pa na bambɔ sonko a ɛze hwɛ wɔn ba home da konkron egya yɛ wɔn nyimo bɔna ahyɛ hɛn na ma yɛso da bɔne bia yɛ bia ɔma yɛn pa bɔndo yim yɛ afɛkyɛ hɛn dɛm breje batampa yɛso da asɛm ka yɛ bɛkɛn yɛso da boa hɛn ne ntumi ntwa akran shows nkonkron nyimnyam at the same time so wɔn ma hɛn bra yɛ bɔ no ɔnyɛ dance wɔn mankrɔfo ambra story mu bring nya yɛs yɛnyu todo yɛmre a onyankopɔn bring nyinara ɛbɛka yɛn ho na aboa hɛn me bibia zinkunyim a yɛs ndasamba ozi yɛsɛ ɔde kan ho wɔ na adomti amen yɛkɔso ɛbɔ mpaeɛ yɛda wase bebree for wadom wɔhomɔborɔ ɛne wodɔ yɛ a wɔde atwetwe yɛn abɛn wɔ yɛaba abɛtasty na it's so good. Now I'm perceive be selfish. And today, you know, no cost to kaakayen. Say yes, you extended this invitation to others. Our more empty. Yeah, you want me another opportunity. Say yamra. The here ne so what me yakwano. And the extra on the sober kaya home. Even though you've given it the freedom of choice, then so still you hear more. The set spirit no bekasa atraying. Na fe yes to me atu anamong. Near the message, yeah, what they might through evangelism, because yet me as spread the message. Now, all auntie and so no, or met me a baby home. Yet was a be brace why in the Samayan, or Doba Jesus Christo demo. Amen. Amen.
us all through this year and bringing us to the halfway point of this year. We ask for forgiveness for our sins, any sins that we have done, whether it's being in places we should have not been, hearing things we should have not heard, or seeing things we should have not seen. We ask for forgiveness. Father, at this moment, we ask and we plead for your mercy. Your word says that each and every morning when we wake up, your mercy is new and waiting for us. So we ask that you allow us to be able to receive this mercy. As we go out to spread your word, we ask that may you cleanse us of your sin. May you make us worthy to be able to proclaim your message to the people, that our lifestyles will be able to also draw people nearer to you. In Jesus' mighty name I pray, amen. Imagine baby bro penny boy my no me here women ministry leader abenim ha me here men's ministry leader abenim ha me here youth leader only one an assistant abenim ha abebo mpaye amaye say yeah my we said we will go yen team no I will go Enti emema nso esi omutaye chi eni yeko yani ye yufo no Yedawasi yewra tumi ni ahoden hene japa yasan bebiem usi yamfa wasam enko wiase afane nyina ne enko kan wasampa japa mede mai mede yenina ye ba wanim japa misro se mi entumi mfa wasam enko echichi ni benche ne entumi mfa antwe akra enfa mbrao Ejapa mayano asam enye de na yebie ya no eka kye yenua se Kristo dawa wagiye din no so aba abeso ahwe Ejapa minimi ye se obaye ne sa mayen wadumti amen Yakosu pompa edawasis se ne de yenya kwanya ma nam waba wasu echeche radio peso babria berentu unam nipa tembia ma yakwanya ayemra osi yenko wiase nyan fam sempa no nko ene de imagina ha ma meme yasesera de kan ho ne ma yatu ho ache honhom na yentimi kanya ho ne nyina yemmomode mom ne yentimi fa sem nko yenko ba bibia yemfrefe enamfo nom yenuanom yefipamfo ba bia from nya Yesu bae no ode meme ne di kan ko spread message no nti yemfa sa akonya ne nyansuo no ni nachi sese bedu Yesu achi de Awurade yantuna na mo ibi na dumboan yesra nya ya yepen yepenanso nya ya ho ode yesto se dumboan na ma ho kunkuno nhye ma na onkanya ni ntimi mrendu a yenya etimi de kroye abuma wadwuma yeda wase se wotie yen ewo Yesu dim wadumti amen Yanaja was ma eda wase wakwanya ode amaye se ye nkonko ka wasem enumu ena eja yen yufun so ahye wonsa onyame yesro toda na eya adwense ye de Yesu a entimi nya hwe nanso yesro se empobama ye de yen life ene yenema ye nyina no afra afoforo aba won chen yesro emre kakra ye de be dwumadie e free next week eko yesro se obeka ye ho dombo aye empo yintimi mfa yen social media so ne de ma aka emfra afoforo na mra metie wasem enim se Timothy na wo ya abofra ketoa nanso o ma no edi Paul achi ene ne ya adwuma yeso se yen so fa ye adwuma ne bi ti yeso se ye giant youth ehye won sa Philadelphia youth yeso se be kan ye ho na afi yen fa ya brabo
ɛne adwumadie nyinaa no ɛnka asɛm a ɛbɛba yi ma bɛhyira yɛn na bɛka yɛn ho so obi ɛlaki nimdeɛ obi laki biribi ɛno nti suro nti ɔntimi nka nkyerɛ afoforɔ ɛsɛ sɛ ɔbɛhyɛ yɛn nyinaa ɛma na bɛma yɛn ahoɔden yɛda wo ase sɛ wɔtie yɛn mpaebɔ ebisa wei wɔ Yesu Kristo din mu amen. For Nyame nhyira mo. Samuel responded, "Here I am, Lord, send me." Bra otene da yemuno se eni bi friend no call osofo Eli hona Eli ka se on konko da no friend no otene ni bi mu no on ka se ra minie somame. Samuel ka sa minim same ne wo debia yete ni bia e ka kire yen se akra ewuwu enua bi ehia so obeti masem no ka kire unua de wo fa mu no a enti wa survive de ode wo fa mu ka kire no ne watie ka kire no ne wo pese wagye nkwa no ayama wo eni unua bi nche na wonso so ubenya echefa oba no ana wo subra na ho no o say oja ne kukuo ne wo ho. Immediately she left the pot. Ehɔ no kakra no ya me de amnom hɔ no oja kukuo ne wo ho edie be ne so a ene wontimi nya wo ho nkɔ ka nkyerɛ obi a wo wa bonten sɛ onyame dɔ no ana sɛ de wo ofie ɔsemo mehwɛ obarima bi wakama sama kyerɛ me ne ho yɛ me nwa megimi di sɛ ɔne Kristo no enti mommra mo a masoa ne so abrɛ mo a mokɔ mu bo ɔsemo mmra megimi di sɛ ɔne Kristo no nka adesoa bi a nka some no wasoa me minim sɛ wo so adesoa me so me so adesoa na wasoa yɛn bebree enti sɛ na wote ha yɛsɛ ɔbaa no wɔ subra no ho trɛmrika kɔ mommro Philadelphia for bɛma bia mahu no ne ho yɛ me nwa na wagye me enti bra na ɔbɛgye wo nso me fiefo mommra na bɛma yɛ ahyɛ ne ho animonyam na ɔbɛgye wo nso bra Philip hu Yesu no wamfa ntena ne ho so wɔhu ɔkɔka kyerɛ nadamfo ne nua Natania yɛn nyinaa yɛnim asɛm no sɛ mahunu ɔdifo Yesu deɛ diifoɔ no kaa ne ho asɛm no mahunu ti mommra ma yɛnsom no enti saa nso wahu bebree enti yɛn nyinaa yɛ bɛsɔre bra yɛ bɛto N44 mɛma mo ayɛ nipa yifoɔ sɛ mudi m'akyi a mɛma mo ayɛ nipa nifoɔ sɛ mudi m'akyi a yɛ bɛsrɛ na deɛ honhom ka no baako aba anim ha na waboa yɛn sɛ yɛhu a akɔmihyi yɛn so ɔbɛmi ayɛ nipa yifoɔ a ɔmmoa yɛn na yɛntimi ɛnyɛ n'adwuma wɔnadom ti Nyankopɔn ade nyinaa nso tumfoɔ na ne nyame anɔpa wie nso yɛda wase nea wonam waba a waso na afei wode ama yɛn yɛda wase paa sɛ ɛberɛ a yɛbu yɛni egu nneɛma bebree so ɛfa wɔn nsɛm ho na yɛyɛ pɛsɛme nkuminya nea yɛtie no yɛkipu ma yɛn ankasa yɛn ho no wantwa yɛn antwene na nnɛ wonam waba a waso ɛsan ɛkenya yɛn adwene sɛ yɛnkɔ abɔnten na afei nea wode ama yɛn no yɛn nso yɛnkɔ nkɔfrɛfrɛ afoforɔ na nea wayɛ ama yɛn no yɛnni ho adanseɛ mfa nkyerɛ mmɔdɛfoɔ a yɛyi nka wo din daa awurade yɛpa wo kyɛw
emu ahoɔden deɛ abɔ yɛn nanso ɛnɛ wakan nea yɛka nyinaa ne sɛ yɛsrɛ wɔ ahoɔden no sɛ yɛbɛtumi de akɔ nea wayɛ ama yɛn wɔ abrabɔ mu bi a me nyame ɛsɔ yɛn ani no yɛn nso ma yɛn ahoɔden a yɛbɛtumi akɔ ne akɔpɛ mu akyerɛ afoforɔ na yɛafrɛ ɔmo de ɔmo aba bɛka nguankuo no ho ɔdɛfoɔ kɔ yɛn mmoa saa daa yɛsrɛ sɛ yi esuro honhom ɛfiri yɛn mu ɛberɛ a yɛana yɛkɔ no yɛana yɛdwendwen sɛ so mpo yɛkɔ a Awurade nea yɛde kɔ no mobɛtie yɛn anaa na yɛka ne nyinaa sɛ ɛyɛ ɔbonsam nhyehyɛeɛ ɔdɛfoɔ ɔpɛ firi yɛn adwene mu daa hu yɛn mmɔbɔ na ma yɛn ahoɔden ne nsi yɛn honhom a yɛkɔ a deɛ wayɛ ama yɛn wɔ berɛ bi a atwam na nka yɛnsɛm fata na nka yɛnsɛ mpo sɛ yɛbɛbɔ yɛn din wɔ nnipa mu no na wadom yɛn wɔ saa kwan no so no ma yɛn nso yɛntumi nkɔ ne yɛmmie yɛn ano na yɛntumi nka bi nkyerɛ afoforɔ na woboa yɛn na yɛtumi yi nnipa de bɛka nguankuo no mu a daakye bi na wobom ba a Awurade woba a yɛn nyinaa yɛbɛbom na yɛabɛdi dɛ a ɛnsa da yɛda wase ɔdɛɛfoɔ sɛ wobɛyɛ saa ma yɛn ɛwɔ ɔdɔba ne din mu na yɛbɛsa amen Amen. Tibra to second stanza no. Mema mo ayɛ sempa kamfo sɛ mudi m'akyi a na yɛtie mesrɛ na ɛno nso ɔbaa baako bɛrima baako aba anim no a bɛbɔ mpaeɛ ama yɛn so ɔma yɛnyɛ sempa akamfo sɛ yɛdi n'akyi a ɔse after Jesus' death and resurrection he spent 40 days on earth ministering to people and preparing his disciples for life without him. To Obemaya Yesem. Yeneja ɔwɔ ɔma yɛtoa so ɛda wase ɛwɔ homeda awie mu deɛ wode yɛn aba abɛduru Awurade wogya w'asuafoɔ no you gave them this command say go ye therefore and the same command ɛna wode ma yɛn ɛnyɛ biribi a wo ne yɛn negotiating on you are instructing us a command that we have to take na afei yɛyɛ wɔ adwuma ɛno nti yɛayɛ ready say we will take on your command wo si yɛn nkɔ deɛ Awurade yɛagye atom sɛ yɛkɔ emu ahoɔden wo na wode ma obiara ni hɔ Awurade wahyɛ no biribi a sɛ wɔnyɛ biribi a wɔmfa ahoɔden ɛnka ne ho ɛno nti awia mmerɛ yi mmerɛ a yɛayɛ ready sɛ yɛbɛkɔ no yɛsɛ sɛ pour on us your Holy Spirit ɛno nkutoo na ɛbɛtumi ama yɛnya akokoɔduro ebeyi ehu ebeyi abasamtuo ebeyi aniwuo afiri yɛn mu na afei ama yɛtake on your word sɛ wo si yɛn nkɔ a yɛayɛ ready yɛsɛ sɛ dom yɛn na yɛmfa wo nsɛm yɛn nkɔ na ɛnhyɛ wɔ animonyam ɛsiane sɛ yɛankɔ a we will not get the benefit of inheriting the kingdom of your Lord ɛno nti boa yɛn na yɛmfa w'asɛm ɛnyɛ adwuma ɛwɔ dɔba Yesu Kristo din mu amen. For a bra of Fred Peter no. Okay, see a giant yere near ma near Bushia ho. Ah, ye be do what she. A day and out of my mine. I'll catch her and say, Memoir, nipper you for. I don't for a ma a ye, yes so ye bow. Bra ye jan near men in our ho. Not ye see a bear or you may know. My ahoɔden Yehu any sure a free honomo. Na afe ebra ye sua na ye sure say ye betumi aka bi acha wo fro no mayen enkai na mayen akokoduro a yetumi ede ka asem no kira wo fro baabi ye wo bia no boa yen na ye ntimi nhyen e wo suban mu se de be ya asem no ebetumi akọ yeda wase pii se watie empa e bo free say
Yɛbusa no Yesu Kristo din mu. Amen. Nyame nhyira mo. And after Jesus' death and resurrection, he spent 40 days on earth ministering to people and preparing his disciples for life without him. Jesus planned on leaving earth and ascending to heaven. But before doing so, he gave his disciples a mission found in Matthew 28:19-20. And we have no choice. We're commissioned here. We often call this mission the Great Commission. The Great Commission begins with getting up and going to places people need to hear about the good news of Jesus. This doesn't mean you have to leave your country. There are people in your neighborhood, in your workplace, that need to hear the hope of Jesus. Young people, there is someone out there who need to hear that Jesus is love. Can be your schoolmate, can be your roommate, whoever. That's the commission. Go. Commissioner Odiamai. The ultimate goal of the Great Commission is to make followers of Jesus. So as we go about sharing the good news of Jesus with people, we are to show people how Jesus has changed our lives. In him say so just to tell them, Paul that's our commission. And we invite them to discover Jesus for themselves. What then about on say, yeah, it's a your banner kind of Bema be a mehunu waka me hintasem etreme. Waka treme. Bema be a uhunu da man Jesus no odoye waka treme. Enti nia me wo bia meye no kwa dance for amano. Nia me wo bia bra me wo bia no meye de kwa dance for ama. Mesre openia list no ababa be bompa ya maye. Sanye ye wo bia o maye nye no kwa dance for emano. Bra yes sorry na ya bo mpaye no openia list be. Yankopon Yedawasipi Edoimu se Wama ye ho kwan se yensre se ebetimie no kwadansefo ama wo Awurade Awurade doimu yesrew se boa yen na yentimnye no kwadansefo ma wo boa na babia yebehu yen ho se eye ye fie se eye ye mantemo se eye ye dwumamu baby bia yentimnya no kwadanse forma wo Awurade boy na ye ne yoye enka wasem no ansa na ebuo ya no mpo kan ye ho na de ye yo bia empeja wo Awurade udin yesrew se Awurade enyi honhom no mfiri yenso ma honhom no ntra yenso ye nantie mu nyina na ekire yen kwan na ede ya na mo sisi no yesre buobue kwan so soma yen na ye ne afoforo entimi enyankita hodie enti yesrew boy na dwumadi a ode ahye yen sei no
yɛtumi ayɛ mu nokwafoɔ ama w'Awurade. Yɛnim yie sɛ woyɛ nokwafoɔ, wo na wahyɛ bɔ no, sɛ yɛrekɔ a, ɛnam sɛ wɔde ɔsoro ne asase tumi nyinaa ma woɔ no nti no, woka yɛn ho kɔsi wiase awieeɛ. Ɛno nti no, deɛ yɛrekɔ biara no, tumi di yɛn akyi. Yɛsrɛ Awurade ma no nyɛ saa ma yɛn. Na afei, yɛntumi nyɛ dwumadie yi wɔ yɛyɛ berɛ yi so. Na sɛ wopue a, yɛne afoforɔ a yɛtumi ne wɔn ɛka nsɛm yi kyerɛ wɔn nyinaa. Yɛn nyinaa tumi apagye yɛn aka sɛ Nyankopɔn a yɛni daa no suo no ni. Nyankopɔn a yɛatwɛn no abrɛ no ni. Yɛda wo ase sɛ Awurade wobɛyɛ no saa ma yɛn. Na yɛbɛtumi ayɛ nokɔ adansefoɔ ama wo. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Ophelia mpacho when you dini bia ubetimi di aba yede ye afrem ene yemre no enumre de wo nti ye nhyeda nche cho ebedru adansidie no so nti wa wo adanse di mpacho fa udin ema Ophelia bofa e wife onyum bi hwana mensuma no I no beko Jasuma wana mesono wana be Jasuma Bakwa kochi me ma free one bonimu Bakwa kochi me ma free one bonimu Jasuma Jasuma Bekwa kochi mi man everyone bonimu Bekwa kochi mi man everyone bonimu Jasuma Bema yeto nyum we if you say ye be yi bra Ophelia nkatia ebano ye ba be yi na di kanfo no mpacho Oduro-Ampofo momra hwana mensuma no na hwana obekọ ye beji ye be Ophelia be bompa ya se guso ama yembiem na ye distribute dia wo betimi a obegie no udi inviting crofom pamcho mo Ophelia enhu near the Koran, the bra, so be war, Madame Sidia, obetimi amie hu, and be ni honsoa. And Ophelia bomb fire my area, said you hear no. Now what is so far they can expect so beyond you two, but we hear more than that, obetimi. Yo, Adolfo, Mama, sorry, and I am on pay. Onyame obrenadu se na obusa Isaiah say hwan na me nsoma na obekoi wo Jesus say agya soma me Awurade sabre onguman ne kura yen ya sore gina ya to ansam na man de opese ogibi di koma ne nua a wo yira no onfa ahopre ne anigye emegye enko Awurade ya dika sɛ mpa ya gusu ya saa de asrɛ bio sɛ yɛne a yɛso mu akɔyi Awurade manwuma mpo ɛntew yɛ ho ɛmma yɛ akokoduro ɛmma yɛ atenka ma yɛ nnua bi a wɔyera ebia na nam nwuma yi so na bɛgye ne nkwa nti Awurade yɛ sɛ wɔse yɛkɔi boa yɛn na afei yɛmfa nkɔ sɛ ɛbɛ receive anigye a na asabasamtuo no agya ne nyinaa ka ɔsoma no ho ɛmma yɛ aba mu mu Nenim se wadom nti de yefam kakra ebe no behyira so. Nti awia ibra de enwoma ebe mai. Tekini nyina so control na kire de enye o wadom nti. Amen.
anɔpa yi